SIM card ahodo de ye adwuma hye phone mu ye adwuma ene de register ye nyina no ene 31st May nyame yadom ne kokogu ne esi busome foforo mu dia National Communications Authority sa SIM card no enya de se betimi aye adwuma biemu emunchire mu Adom TV Kasee edeba Obosome de edikai wa fempinu ne aduonu ba komo ena wosoafo a wo hye enkitahodie nsem so esla owusu ekofo edibetu dwase sesei Ghana ban eden hyehye aba wo be registration of mobile SIM card sebe a uni a wo SIM card dada no obetimi asan akwa register biem se adwumadie no wo hye kwan se bosome nsia ntemu no obetimi aye ediewie na enso isa niema ba komienu nti dwumadie na ntimi enwie okosoa etre ebrene mu ema omanfo ampanyina bedueche Dr. Laj Mahmoud Mia echiremu a enipa benum ewa aba fontentan so a woya daada kra age omanfo sika efatete fonso na sare registration ni nanka eba beboa ama wo mu etete saa ne nyina wondwumedie eto atwa enyo no nko na kasa edefa ho posidom sahene George Akufodam pare enso echire se adwumadie yi aban edeba yi aboa ama posi adwumayekuo no etimi akon abonefo samu a ekoso wa ba fontentan so a wo frɛ ne cyber crime no ewo omayimo esenti asoye edebetu dwase ekosi ogefo bosome de toso du na wa fempinu ne aduonu miensemu na SIM card a watimi dia konkrata so ewo man Ghana mu eye opepe aduonunum empemo ha ene aduonum ahenum ne aduonum yenu 25,150,522 enso ni nyina mu no ohyomanfo nkran se wonfa won ho enhyem osan de tu dwase oforiso bosome de toso du nso afempinu ne aduonum semu anko obibi a won register ne SIM card no obetwam nenso okwa asesena no wosan etwe ebere no mu kakra biem Ghana fo bi ayenhwe ha atena wono mu a wo mo unregister SIM card ade beche ama enne kotonim abosome de toso aduasa baako yampanifo edebetu dwase woni a wonfa wo Ghana card enko register wo SIM card no obetwam afei enanipa apu akọ National Identification Authority for headquarters ewon kran ya wokwa akọpe wo mo Ghana card echira kwan na wasansem mu no owura ken na hye ni yamane bone kwame anum adi nkomode afa ho yentie pani ne nsam bia odi tu dwafa ho 1 million for na omuntumi ye call ana data ne no ma no so no omuso no de wom ne se uyo obi a maybe Ghana card wa apply but on sanka or Ghana card normally was sleepy bi inti no o de sa details no come NCA for na NCA for no mo to me so me ka kire telco no se we esimesi obenten ono eni wako apply for Ghana card ne sanka enti ono ne number no mamo block for the time being ochina no omuntumi nye call omuntumi send text message omuntumi ye data services omuntumi ye mobile money transaction se o number ka hon say na me pese me say no mobile money gra one entumi ma untumi nye mobile money na the woman say mobile money side na about 7 million na almost ebeka omo but no ebi mu active ebi no mu active o share active ones na about 2 million and mobile money subscribers are to me are impacted. Now mobile money no share so at around 203 million cedis and they were on wallet mo. Now Bank of Ghana no they are watching says one when to me enquire registration and I block number na sa 200 million CDC particular account mo. Inti se wo ka nkrofo no ho a wo de wo IDs be kona wotumi ye de usika na ma ba ontumi enye mobile money transaction e wo sa wo phone no so se ye ba